Why? Nana prempe. Eltia. Fuano masoda. When bet my train is our Santa Heneso. Nipa bay and bet my train is Santa Heneso. And you're not saying Pacron car to branch up no. I nane. Na Santa man netia ni mebio. Ye nessa one pim netia ni mebio. I say, ya pay me a chaffany and yamio. Eh, yan dry and sanua. If you are young, corners macuraho. If you are now, if you table, if you aha, a yan sapo, Casam Funiso. Yan sapo fee and wababi rahi. Yadi a table nest, I am vantron wasem. Nemumuno, ye be trouble quasam. Now when ye be a kind, Sanse fee now be room a fear, a yamam fee. At a tism. Efutusem abakwasem amamre ne ho niema eno ene edi ho atrenche ne yefa na ye de chini se de sansa fa de a ode kire adasa no ye mo nyina akwa aba ede mbanya nsapo kasa mfonyini so subscribe na share na fo adwen kire fato ase fa ma me ne de me de ba no echepo enti ode bomoden na boaboa ho na siesie ho abra ye be hye nkomo na se menya oba panyini bi mumu bi nkomo bone koso na no mu behu no behu ni ye pa na enso de yenko ne yenko na kwa aba na yemisa na pom se ne esitie na afi no yenhye nkomo bonase maame eja me mo akwa aba benya nsaposo ya mira na umpom te sei odoma komanda roma me ho ye na nso e me nso me mpom odin papa odoma komanda roma me ho odin ma yese bo English guitar no yase pesa why ye fa no pay das mira wasim ni ye ka Asante ni ba na so kanni titu Asante ni ba eno ana wodi ti hoyi das bro wouldn't they say me din di abna usua okay arafo emsa afedi okro nani awai ye ne maami bi e friend say abna usua ena ebebo nkomi na menha ho medutu mampamirika wadi asenza agro ne ba ofia ye mpepere ho nkonko bi enem na afi ni yenko wura nan abna usua ye hwan ne yenhya ase na afi ye nidi enkomo no sene etie wa ha no enne no ye baya ne titiriwo eye ye NWOMKRO tete ho no eno anananom de gege o mani besi ne aye ne ho ese nyame bi ba bia wotie bia ba bia wonam bia otesantwene ne kambom na nwom ne dafom efie ho na wokoi efie ho bo se wote wa wona no na wuti wada ne secretary a wota dan na obo ko ye be wuram wa bin ye wom ti ene ye pese ye nunu ne kakra ne agi nsem bebre edifiri ne ho maame nsa mu akwa babiem yera abna wusu aye hwan abna wusu aye me amete he ya ya wo abna wusu a wo hene no maame no papa de sei ni abna wusu a me firi balekase na me se efiri sunwa adomase me si dinde kofi ajeman jew amankwa kofi amankwa jew na me maame nso so de afia donko bakoma donko bejina ko benena nanano balekase abna to ne maame ne papa masose ni me maame ne me papa ma me na me di kan piesie prekope nyanwanwa piesie prekope eno abnai yenhwa ade mame nwom kakra bi ba akupe bi onza agro no afe ni yedi fe ni ahyase ti senka wo sha agorase no panwom ba akubi mame na ba bia yedi adure yi no ho asem na yebobo bayi no ampanyi bese egrongum egu nhyani mpo ne eta akire edikum akwadue na beso abiribra afe yemfa entu apomfa nhyase mira me dase na misi opoku tenten na misi opoku ti ane du broni edubroni na tribin so ye na masomfo mienu na ye kosoma mo hene konkonti ba wadu ya esika ne gro ebu edi ebnuwa obeme ne nyankonsonoma obegu onyame so edi ebnuwa obeme ne nyankonsonoma obegu onyame so
Adiobunuwae enu adiobunuwae na ase tutue osrane pawia selia na etwa adiobunuwa na ase tutue nyankonsunuma ha we soprano pa we ye baritone we nya soprano baby ama me odi ko guye na manage ho pa we ye baritone na wa bone saa no na ene no won hye dan kan ne no ho enum no hyase no wode kaka wuti manzakra na maduro ene no won hye no ba dia ada eno abna papa wo ye piesie bi nua panyini nso piesie abna saa abna mpofoa onyame mfa ne krensie onde wonke ho sisi nyame mfa ne krensie abna mi nua ba prekope wa me ehu o maame emma ene dodo de wo toso ene adea na abna adwuma be pote na wo ye madwuma pote ame ye ne se metodwom na me san so sa madwuma di amedie pa ba kono de eminyante ba kono ena me san so obi a me ye yi kire me kire movie na me woku a wa mamle fie cultural center within the anoche prayers and as anoche drama group numu na mewo netwi no be bodo so pa because ye wuram nso twi no nso emu akuni ne ani ntini ne ekeka na what you say o si uyi de yi kire oyi kire what you say oyi kire adwuma a wo ye no no maame afi maame nsa anko ene de enwum na nkasa pa ne hia na so no sabia kronto ye ntimi mfiti prekope na ye nkosie ne so nkotumire abra ye nhuje hugya kwa mu enu ntino ye de ba frafra na enwum nemmu na ho asem no nso ne nemmu ene ade a sini ba ko a mekai pa a wo yoye na meba so na ansa na no maame ko school duru fa hene za school no de me ko Bantama Presby na me hyase afri pankro no emofra de kindergarten nti mi duru class 2 no ena me papa yi me ba Bantama Presby ti wana me fitin class 2 na sia kopem se me di wiye wow kopem se wo di wiye fanyon ba ko sa fa hye ha no mame kopem se wo di ekowie Bantama Presby nyesa mame nyon ba ko ne hye ha no na yenko se de sa ne de ko atie so emro numa ya kuro na ye kwa na nefie na se tutue wo ma wo mro sanye nsuo emro numa ya kuro na ye kwa na nefie ahima kwadwe wo ma wo no sanye nsuo adena mo to NWOMKRO na mutintimi nyina ho street emro numa na ye ko na mutino eno no nsumasem awo mu ne sei esumasem awo mu ne sei eno no ene ejeje ho ma yen mfa ne sei ye de bo dawuro ye tirim de bo dawuro ye tirim ti ye ne saa no ema ahekanya yen aho keka wo mu ene ye de so efa timing no na nka beka se broni beka se timing mode ye eti ese basa na ene mo na ni ntutue nyina no na mo meti no ne ade ni nyina no sa na tie timing mode hwe na mode yo na amade ote ho hwe no na ni age ho ahunu se de ye wo ye no ama na hwe no wo a wo ye no wani je ho enu nti na ya na binom kan se modwumen no se be wonye obi a wo ye mpanyinsem kakra ya na ne ye na ye de amagwa ye nyina so bare wasa ogogo ho kra okay se wakowie wo Presby Bantama efri eko hini biem anko ba bia ewa na mekopem ye na ntoaso nti eye dai na NWOMKRO yi enso be wuram mi da wase de ma NWOMKRO yi be wuram ne se mi ko school no na mi ankasa no minim ade mi ti nim ho ame na ade na mitimi ya ye Ghanaian language ene e ba ene mi fe ne yagoro twi no de ese boso ya bo woni e wade kase so eno de na mitimi twro esen ti me kenkan eno de na ya ade a eno na na ye me de
enti se duru say ye cultural activities yensa school for ye Akan say ni titru amamle fie na ye be ye no cultural center na ye be ye no na me di makotene pa mene akwabo ahene baba ko ai gloria du jamfi mene no na ne kuta cultural activities no ye di dwuma na ya ne kuta dwom no fi se dwom no e wo me maame mu ifitime nanem na e wo me maame mu nti dwom de ene ye ne pa friend say ne de ene kura na me kura me ni pa asesa akra nti me di free me maame emu na me di wura school ti bra me wie school no na me papa nso ye adwuma wa ha amamle fie ha cultural center ti wonno ene ode me wura cultural center adwuma yi mu dwuma nso aye die ye adwom to ene asa a che say ete say de watwa fufu am na ton kwan mu amoku ya akoto ne die na de tie na say wo de metimi akasa ye adoma chede straight is say ye de wo de free na yam ena ede baaye ena wo de wo mu na wo ye ho adwuma nso ena ade abeduru he enti say ye adwuma bie ni eto NWOMKRO no nkanyum be sa na ade be mame ye adwuma maye bio maye bia ma asante man maye bio maye bia ma asante man asante ma damasio maye bio Nyansa po TV station fuwe TV adwuma yefo ananu maye bia ma enio aseda semo maye bi opanyini bi kan se nipa awosoro no ba kon dwumtuni enti wo ni dwumtuni edi agora ya no ahwani yi sanse wo betimi di dwumtuo mu atwa adapa wo betimi di dwumtuo mu abo abudin wo betimi di dwumtuo mu ayo okokroko wo betimi di dwumtuo mu so atwon afafom we mi bi se anu onya se ya ka chenzi ebe yi won se me kan ya ne se nyansapo yeso anwuma maye maame ha ye nto aso afi NWOMKRO na nesini twanso ubebisa se okọ ye de ne nwanwa ana na me kan dada no drama group wa me wo mu wa he enya me nko producers ne directors no wo mtimi ba ebesi ye panyini kwankyerefo so se mehia nipa bi nipa dodo se ema ne mema se de wo mu akodi mi dwuma yesi ni twa adwuma no na yekọ ni akodi se adwuma no eno nti na ya na me yekọ sinini mu na ye adwuma nso aye di ne dada wa enti ya Asantewa okoye de o ya Asantewa me na mekoye ya Asantewa no de ye na ya Asantewa ate ne di na ate no dwuma obedi ye edimpa ogya to ho no eno na mekohwe na namo nso ye ne pepepepepepe arefo ya Asantewa sini ebeje ntena ha ewo memu negusu eje ntena mi se ma hwe bebu be senum obeye otimi nchemi nua baabena ono na o acte ya Asantewa ne part no ono o play odi se adwuma die no na ye be mana agoro kakra man bra ye be bo na mane ese na prempe ya che no agokoduro ne ene de na wo be de kasa etototo ne nsa ne ade no obeye ebi wa han mama ya hwe se na be ya obehu se sampa na so mame NWOM baako de modin pa baako na yenko yeni Matia so miura ye krukru ye krakra ye kwaninini ye krukru ye krakra ye kokumasi aduampo French tade kase awi aboso damla na se tutu atena bangoma so wa premo so osebo aye adwubuti ase amabodom ti ase osore pre kwanko ya abede wojam bibi frama fabo ampem na se tutu wonie amampinie yesre nyame ama wo echi anabakonso amampinie yesre nyame ama wo echi anabakonso echi anabakonso eso na se nabakon ha no eso ayese gwavedua enye sa na wo pa ane sa pepepe na yese santehene enkura bata na se ne man no
etre na wotimi som nso a enya de bebu etre ma obia esu obia so okay sasi nyom no so bi ma me ye krukru ya krakra ne ekwa ne hinini ye krukru ya krakra ye kokumasi aduan po franchi tade kase awia boso damra na se tutu atena bangoma so wa premo so osebo aye adwubuti ase amabodam ti aso sore preko ankoya abede wojam bibi mframa fabo ampem na se tutu wenie amampinie yesre nyame ama wo echi anabakonso amampinie yesre nyame ama wo echi anabakonso etwie ya abo a ne huhu wonwuram papa nanso abrekro na anabakonso a wode treje man nyina a oso mu emu no ente se pedua enye sa na apache ana anya sa abo na yenim ne se efre ni twi na wono a okay wo kan bibi se sante nana se tutu a wote bonnwoma so bangoma so wa premo so bangoma so wa apremo so de ene bangoma na de ene apremo ye na yi na wotena so no simpie no eno na bangoma so ye odwanwoma na ekira ho brase bedi madanse ese kotokwa hene de iboni di na nesese mesole etene so a ma sole woyi obi a wo bre ne ho ase ema obi a wato wonyanyi yimu na de no kura ne dan so de wode beto pepepepepe ti kotokwa hene de na ho brase enu nti ena ama ananom da so kura no wow yate ehonase na ba ko bi mamisansa na me refi o se ta asan awia boso ana ase den tade kese tade tade ase waye tade ama obia sante hinu waso wotre uhuni se nani uhunu wani so we nipa onipa wonso ana ase wote nenso so no wotre so wabai se tade bacho mo amonim tade 2004 no ye ka bibi ti se lake bosomtwe sensu no eye tade enti bibi sa na ye kire yi ana ma amenye sa pepepe okay tade kura se da se de wo kan lake oda ho tetrete na wi aboso ai sana kotokwa hene waye wow afeye nko sinitwanum me pese ya Asantewa sini ewutwaye no baabi a enuanom ba asanse baanu mema kentra nwamba bebo amane no me bebo amane no na nu yi a wode ma wo mo ne akokoduro ne sabre no esu ni ban a wo mu no e pese wo dan ne die ewo anu yi amane a me bebu me mama ne bonde me sro befa ne saa wo de no na ye pani ahwe na ahwefo ahwe hu se ampa mami wo na ye ya Asantewa na ase enye onoa na obo anwum bi maame epese wo so nwom ne mamie wo wia na fe ye wura sinitwa no mu wo si opoku tenten ne opoku tietie bi tietia edas ye brumira na misi opoku tenten na misi opoku tia na edu broni na tribi nse ya na masonfo mienu na ye kwosoma mo hene konkonti ba waju ya esika ne gro edu obnuwa nana se tutue nyankonsonoma obegu onyame so edu obnuwa nana se tutue nyankonsonoma obegu nyame so edu obnuwa ayenu edu obnuwa asemi se meka na menya manka meka nke beyeden edu obnuwa asemi se meka na menya manka meka nke bedio edu obnuwa asemi se meka na manka na meden menya manka na se meka empo me na meka se menya manka na meka de na ade beyemi timinya mhwe okay yentwa yesini no nana akosikokwa ba bechi nana pre so oboduam kakra ansa me kan asem bi wodwum ni mu se egoro sika na egoro kane no nsa se wote goro a na de kwansi bi to ase
eno ntina sika ene goro untimi nte goro ne kwa okay ho na wo kan na se kire no egoro no enya goro je bia ye di agoro na emu ka haban friend se goro ye ne ma pii no untimi nkote abra wo fa sika nto untimi eme kasa awede awede untimi ye niamon wo se mlento asam e wo santema mu ya wa abra kotokwa hene ewo okay Matias untimi fa wo pe enye de wo pe okay okay sansa Asante wura Asante your mind Asante wa ba no defo okay nana kwasi kwakwa abechi nana prempe Asante yema eni ni nua be ma so badwam wo so abechire hwan wa abechire hwan nana hema ani nana prempe aha na ye wa hene ene wanya no ahimfi ni wanya ye na agoro ya topre na hema de wosim sei ha wa hema wosim sei entina ba ma ba ku mponi wo ha na motete wa ye dai wa hu sei ye entina ya wo mo aye bere no nti se mutu mo fra mo sa mo mema nana nti se de ne be ye e de ne be ye sesei wache nana nana hema ene ni nua be ma ba ku ni nua be ma ba ko be ni nua be ma ba ko pe ka asase ma wo ka no usuro ni nua be ma ba ko be no che no ni nua be ma nana wonim na hwan nana prempe entia fo no masoda hwan betima tre ne sa wa santene so nipa ben ene betima tre ne sa santene so ene na sa nipa kro na ka to wira ncham na ato no Dabi da entimi nsi wa chine so de neka wa chine so wa nyande ekwa ba enya ba no gina so de kire no osa kire kwasi afrane ade na ka ho meme ba kwasi afrane hwan betima tene sa o meme ba kwasi afrane so nipa ben na so betima tene sa o meme ba kwasi afrane so ene na sa nipa kro no atoyura nchim na ato no afiesu ya bena e afiesu ya bena mehweme na ya de eni na ya ato me why wow eno abna eno no ya Asantewa senior me mahweburu mprenum minya kwanya bia na mekọ tenten fidie no so a senior mehwe no eye noa adusua wom wote Asante kasa ne yie ahade entete ho se seteria wone wadwene no edi akon edi asie wunya nte ase a wode ekọ mayoni bese o se google ko honom na bo ya Asantewa sini no eba hye maami anim nso wa hu no wo mu dia njahwe ubehu no wo mu pa na ubehu sini na ye ka no enti wo say sini twani nana we de Asantewa su bi na abewura mu yo se me di kan kiro se me hwe na nam nso ipe bia wo ya ade a obi abeye agidina to asese se wo hwe a wo ye no pepepe se de nipa no wo ye na ma obi ti wo no wo hwe a na wo hu se wa ya ade na ma na ase nipa no nana sa penwum ba ku se de ni bra na aba ni bra ba pa ya che da na prempe na afra ne kan na Asante ma kan Asante hima kan hu die ani bra ba ma me ani bra nwum ae kro setwie ana mani o kro bia Asantewa hu fedua ana mani abre pa ae twie ana mani o bo ae twie ana mani o kro twie ansa dia ko ato wansan bo adwo e twie ana mani o bo obura bi a friend say kakabo amponsa o se hwan na nkro onipa bi o wa asase we su obia no obletwa wu o ye den obekọ ntu o se sa adwum bi se hwan na nkro
hwan no owu abana no ho ba so amfa ne nkro ye cheketa ase hyede no owu anyi bi dia wadasani wanue semfna meja mpantrudu atudu nsini dia na du tansi ho ogede ben ya bana ye kro ye besan akono se de ba no a na hwan na mi nsuro no o mi pe obi a wowu osuro no de na yesusu dua mehu obi mesumi bio na me na aduru mi so no o de dwumbi asisu se dofo bi nso ne mu no empra ne ho supo hini wo abie wa no usugu mu eja wo yade munya ama ne nsu no di su ono na ade anya no munya ama ne nsu no di su ono na ade anya no munya ama ne nsu no di su ade ani dunsini dunsini edua ye twa so a aka bitua ho no ene afre se dunsini fi se ye dua sini okay na se kane no ye kwa afuom a woni soafo a de wo hye oni emasi so na du tisha ase no okay na de ani dutan edua kas mefa se dua anyini na test etrete se de ye te ase ya oh okay na se etudu nsina tudu tan se nyamframa ketwa 20 woni part ho okay wo share adwuma ya simfinsia be se ni mi share adwuma ya se die enam di kan kiro se eno na me di wura culture center amamle so agofo man ti mi wura mu no 92 ya che 92 na me share adwuma ya se e besi na wo da so besi na am da so mu na nuhu bia bada se amankosua amade pam nkrofo ye tiri ye papa bi ka ne kra de Nigeria ba so nkrofo ko bi me kra baba amanfa mu anyim ne manko bi antukwai anko agege bi na me de tia na amamere nuhu bia bada adwuma ya me wura mu die ka se menu me ho da na yeto fi se adwuma yi aboa me eno na amama ye obi ewo mi kurom baabi a matena bia pankoro no o ehina tese baabi a metumi na asie de adwuma yi ayi mapie ti adwuma we de menu me ho da fi se amama ye obi ewo mebusua wonanso da ye kra da se ye mehu ya nkama me ye da okay ewo mu se ne da makoma so se enani nei nyina no me papa se minima de dia ka odimi kosua odimi ko vocational school na bra me tese ese efunu ya de defun sabe mpraduasa me so no na me suro na minim se anya no nko niema bebre wom nti no de ho kakra ne de mia na mdi me ho aboro ka hu ya nka de no wo no ka ho e ka ho fi sa de pam ya de a e dama koma so tie na akonya bia ba obesua wo mesua okay mesua sima be se num edi animi mi be ja wo fa hu menwum wa wo bra na de o mahu se wa bre fa hu menwum yenko ene ene meto me papa na nasafo kantanka nwum kwanda ho wo se akwagina muwa na fie bo manfo ye mu na kura o akwagina muwa na fie bo manfo ye mu na kura o krochu amansa jahin oti fie so obu na kura obechew krochu amansa jahin oti fie so obu na kura obechew eja patanya kan hwe na me yede me kobie eno wa twoma mansa na me yede nie ebusua widie ne gunkro wa na me de ne jadamu akokwa ntwiwa ma wo abadua san na nso me di abakom na me kosoma ho abanie na obi atiase mansa na ye yiwani osama bata mansa na ye yiwani mienka sede ye no ane no ejanka ho asam te sa no pasa enwie de ye o okoka ya ju predwan wanka ya ju tansa ene emeka mawu efri se beda me so wodi aja mi de na de asoma me eno wa twoma manse na ye yiwani o manse na ye yiwani osama bata mansa na ye yiwani mienka sede ye no ane no
Ejanka wasante sana pasan enwie deye o. Okwakan ya ju preja wankan ya jo tansa. Eni emekan me wo free se beda me so. Odi eja mi die na dia soa me. Eno wa tro mama sen na ye yiweni o. Aye kantrefo na me hwehwe. Kantrefo na nasafo kantrefo na me hwehwe. Kantrefo owo ahine champon kantrefo na me hwehwe. Kantrefo sene defo kantrefo na me hwehwe. Ebo o kantrefo hwana kantrefo sene defo kantrefo na me hwehwe. Ebo kantrefo hwana kantrefo sene defo kantrefo na me hwehwe. Ebo janke misi mekono ho. Ebo janke misi mekono ho. Enakwa wankra mi misi mekono. Ejakwa ya wankra mi misi mekono meni abrepa. Ebue janke misi mekono. Janke misi mekono. Ebue janke misi mekono. Enakwa wankra mi misi mekono. Ejakwa wankra mi misi mekono meni abrepa. Yebwe janke misi mekono. Eno abna no minu ya panyina abna. Wa bo adwuma fa wo number no to dwama me se obi hia wo se wo se obedi dwumadi bi ma no nwumkre bi ase kwanya da ho no. Kwanya da ho pa. Pa cho ne fa wo number to dwama me. Me number no ye 0244 588 357. Okay. Se suma me. 0244 588 357. Okay. Sadia me kan no ye be sori atu apa no no. Ne mo mamisa we. Ene obi wa akwanya no opese osua adwuma yi a me kire nwumkru yi a. Wo ba wo nchen a akwanya da wo mofra e ba ne nketesia ne maba wa ompesu musua no. Wo be kire wo akwanya da wo. Miram da asepi akwanya da ho papa. De wa ye na dwene anaso aye ahoboa se wo pepa se obesua no. Ekwan ne da ho. O number ya no. Me number ya no mfre. Okay. Me kire no. Okay. Ye dako ye be hye aba ne enu abedi asankomo na no de obekire ye skills obesa be ne de ye amasa ye ba anwum no enti boabo da foforo ye ba ye hu asa no enti wadaro ma wa me hu se kwan da ho edie ene na futu ben so na wo de be ma awofo no tiawa on se awofo bu akora bi kura na ni je ho no wo poma no me ma anye chenchena nurse na okoye na opese ne ba ne koye doctor na opese oye ku adwuma na oye na opese ne ba ne ye afutu tiawa be na ade be ma wo Yo, mi rameda sipi. Eya no krasa de o kan. Awofo no ye de niema bi ahyehyɛ ye ene enwo mo emfom so. Sebe empreduasa. Yesisa wo ma wura fi ukrom hena ban a. Wo yire adwa baase. Ya sofo binom. E de ahyehyɛ ye tirim asafoma ni tirim se ye dwumadi a ye de ya bosom sem sebe empreduasa. Ente sa na me de nim se nipa da sane a wonam asase so ade bi a wo ye esese wo hu se de me ye nti se fata obi wo kora wonsi aso dem dan so ni tirim adwene ene de ote aso dem da bia gentre ha no na de won kwa aso de kora okuta adwem pa kora chen enu nti ente sa da yadwuma no enya adwuma bone ewo ba bia adwumakuo bia mu ye nipa idie ewo adwumakuo bia mu se nipa no onya awonye wo suban bone bi anase ne ye bone bi wonimu a ewo nimu enye obeye adwuma we bi no na ebe ma na yesa ti oba bi peso ya momma kwan ekwa da ho nti basrefo to dwum bi se ade bi a meye asem bi a meka asem bi se nyame bisa se beso Kristo ni ana na se nyame ni ana ti sanete pia mame enwom no baako edikan wo wi ana de opem so de no amama sorry wakum chechireku ni chireku yampo dawuromom wasante hini wakum chechireku ni chireku yampo dawuro nkasa nana se tutul flaban osani aban ojam bibi o she udar flaban sani aban soli o
wakum chechere kuni chire kuyampo dawuro nana wakum chechere kuni chire kuyampo dawuro ka wana bonso oba ya peji yemu sei ne de ayi ensemboy ani dukui ya de ajeje ya nana je sei wo ba ne yeni ada aje kura esese ya hoahoa no a momia hoahoa no momia hoahoa no momia hoahoa no nana se tutue momia hoahoa no agro prama kokofuni momia hoahoa no obu okuli kanchile ni momia hoahoa no ade se pre kwatensa so momia hoahoa no aye wanu enye bia wo no momia hoahoa no nesa ampa ne meba momia hoahoa no nesa ampem ne meba momia hoahoa no nane so sana tie falas wa ni wie na me mpon kra agro na ye de nem so se agro ye de no na ade san ye ne ayete achichiri eye enkura asefo na mum enye kura si ni villages said ye mum bi mu hunu na mum omo kwan no ewa achi ye enkura said ye tete no na yenim no enti fa no ema me ntu apona me nsore nko be ma bonsu demni fa be ma bonsu afrobo no otiotu ayema demni fa otu antu ayema demni fa mu bonsu bakuma wuduo sentahra osi abrobo ana me frɛ no na nakona du yi adomadu ba bonsu be ma na yire ne me frɛ no sɛde nyankonton frɛ nsu ya no petutui ane ne me frɛ no ai na ne ana se tutu opim suwe obu okuri kan kire ne ba ne me frɛ no onya nkronpon tete kwafra mo abo mu krudu no opa mu grada mihu ya nkam ne nana ko ya me osra nani obrinyane nana ira namo nana ira namo ai nana ye pe nana ye hunu wa hema be nana ira namo okon kwara ne onya kwara nkam pese wokon topre jampan mpobi anka eje guagure asase ya na bonsu be mana me frɛ no otiotu ayema demri fa otu antu ayema demri fa mu demri fa mu ai na ne demri fa mu na na fie ko bi se wampem yema demri fa mu ai tuatu ai na ne na Asante ma ne tuatu ne mebio ye na se wampem ne tuatu ne mebio piao yane na abna batodi ni nyina ye sei biom abna osuwa ene ye ne bebo nkomoyi wa utim se wa redere NWOMKRO no ni tuomu na ba ko na aka na mesi akire de beba nasa no wa bi mu nso ena sini twam nso no onim twapa wono na ne bebo nkomoyi minum ye nu ye suade e de afimu ye ho nwom no bia ye to a na ye nte ase no ye ho na kyerase ti ye mfa nya de suade emfa mu yekotodwom na ye mfa entu apo ewo na o number no ye twato me number no 0244 588 357 0244 588 357 enyan support kasamfonyini ena moniguso na monhwe na masoguso a mutie ye mamu nyina mo ene hwe bomoden so bodue mame na ebaso obi pese misa adwuma no adon so wo ye medi hu dwuma pa obi pe agro ahodo e de akodi ni dwuma bia anaso obi pese wo hyehye ne ho dancing kran ene mabawa ne emrante ene emane ma ba ese photoshoot ni nyina wohia oba me obi nso ware ani nyina so oba hyehye ne ho traditional emane me nyina wohia oba meya ma kama opese osua sa opese osua entimefra sebe mpredua san ye ma menom bi kura wa ye entimefra mu ye dancing kran ya na ebi tosini kakra ni nyina pese obetenetene no a ene mema no omu nim timefra no ba ye mema no wa ha wo bi a omu fra e kire mema de ene ma de nyina
Meda sepa aye nyansapo kasa mfonyini na moni guso na mohwe no maso guso a mutie bo modern na subscribe share na like na fo adwenche fato ase efa emame de nananom akyekyere nyansa ekwa so ne ya besane no madwemba kwa so de amamo midi ene abusua pani owusu aduomi yama mu nyina ammo ene hwe a woje yen ahenewa apai wani na wa obesidan samio yansa apai wani na wa